Counting on your me. Ya duasio when you be back. You got the cassia be a graduate, ya, Bragini, Tias, yo, when you be here. What about myself? Where you do I hear my word? Asaya
dear way yo. Asaye na dear way yo. Asaye ya mafama. Asaye na dear way yo. Asaye ya mafama. Musa ye ye mafama. Musa si ye mafama. Musa ye ye mafama. Mi nyami ye ye mafama. Say nyami ye no ye mafama. Say nyami ye no ye mafama. Jawa ye do so mafama. Jawa ye mo do mafama. Najua ye ye mafama. Vivi nyami ye mafama. Mike ye nyami ye mafama. Samuel nyami ye mafama. Asiki nyami ye mafama. Najua ye ye mafama. Najua sidan mafama. Naja krukru ye mafama. Naja krukru ye mafama. Naja krukru ye mafama. Yesu ba huwa mafama. Ebe wati miko mafama. Nyamisa ye ye mafama. Nyamisa side mafama. Nyamisa ye ye mafama. Ebe ye nyami ye mafama. Abante nyami ye mafama. Najua ye ye mafama. Najua sidan mafama. Najua ye ye mafama. Najua ye ye mafama. Najua ye ye mafama. Sari najua ye ye mafama. Najua ye ye mafama. Elia nyami ye mafama. Elia nyami ye mafama. Ati simata mafama. Waliya kuwa mayina mafama. Asari ya mayanya nkoya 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 mafama. Oya wakana mafama. Wanyani ya mayiro mafama. Wanyani ya mayaya mafama. Wanyani ya mayiro mafama. Najua ya yeta mafama. Efia damaniko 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 mafama. Oba huwa mayiro mafama. Oba huwa tiye mafama. Oba huwa tiye mafama. Oba huwa tiye mafama. Oba huwa tiye mafama. Any people are mafama. That you need to have mafama. Amama mafama. That you are ye mafama. That you are ye mafama. That you are ye mafama. Salima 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 you are ye mafama. A people mafama. That you are ye mafama. Mama saside mafama. Mama saye mafama. Mama ni saside mafama. Mama ni saye mafama. Mama ni saye mafama. Mama ni saye mafama. Mama ni saye mafama. Mama ni saside mafama. Ebe hiye nyami ye mafama. Ebe nyami ye mafama. Osaye mafama. Osaye mafama. Osaye mafama. Osaye mafama. Osaye Utumfunya kupo adia wanyo Asaye na dear way yo. Asaye ya mafama. Atutumanu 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 mimaya wafa Asidamanu Atutumanu Mimaya watutumanu Atutumanu Israme wafa Asidamanu Atutumanu Atutumanu Nyankuponya Atutumanu Nyamya Yadio wafa Asidamanu Watutumanu Mimaya
Mano. What to do, Mano Israel?
kesi amawura bon semke insona ahwa awon be fauso insona ntinwa nya ahwa be bua fauso peja nsani fa no kasi Yesu yadawasio kasi Yesu yadawasio sabre dia humbrasio bibi anim pene pronso dia na babia aduro no eye aseda afode enyomre hwa gumu pa se de da ye no no ni fa so eba mfimfi eba me benkum so ansana eja no mo mema ni mpani so abati sabre ajontofo asobofo nyina ye awrade ayo abodi nyina da awrade asio mini bibi be ma awrade din so a enia matujum ye batujum ayiwa ye da meso matujum ayiwa ye da asobofo ye awrade ayo
Say, oh, ye not do ye at Yasida. Person is so good. Now, Yanshin and Nadoya or Hoda. I'm in Obin to me, so, or what just support the thing, Krumani Bankuno, a tan a bosom. Untimia. So, yes, and the yen I am not dead, and to her, and train already, obedient to me. Adia Moya and you. What has you? Adia Moya and your corner leave for me. You Krumani Tintia will be area where you go. And Kase Amen. In Sri Lanka, Nidinda. You will ready more. It was a year. Now, who said the Wayamano, a son and the Bibia I come. Wouldn't the wind. A deep for because you'll be one man on stop. I know the wood account, and I did them. I'm born in Jamu and I was half a top of the energy released out to open for us and Mante Amen. Did them they said that day. Nami more dear.
woni anu obeyi aye biom mante amen sasabura wo so a ya asa ebeko atwufa ya asa ebeko sisi yare no sa chinchim ho a awurade adom ekunum die beba mante amen tisabre di ahombrasie mu a yebeti onyankopon asemti ye nanom nyina beko fom na ye gyanom asori agina pacha ahombrasie me bompa eda wase ye nyankopon ni abankese ye won pempenso a wodi abedu enanso akwantu enane da etoso ensia ewo wanim ebredu si ebeti wonum asem bra kuma bi aye den bi ase na betra yemu na ma wa asem edi emu hene na wo sane wo hanyuma mu a enya ne pa ene nkunimdie afri wo nkyɛn adomne nti amen sorry na trans bako enanso akwantu ewo empa boye mu enane da etoso nsia aye humobɔ no nya nafu amaako aduenu enso afempim bienu ni aduenu ennomu empa boda yi ene de odo onyankopɔn asɛm ebre ye no enye obibia sɛ ya abɔ nsɛm wahu manu nsikura eya opati bi na kasa nka bɛbɔ nsɛm sa wɔte TV anim na ɔbɔ nsɛm enye bibia sɛ yamantemu nyina asɛnkafo pani Osofo Samuel Bampo ono nene ode onyankopon asem ebre nti sabre de na adwontofo mfa adwom dede papa tata kase smudi egure kaso asmudi egure kaso asmudi egure kaso Asumye Nyamibe ya Kaso Asumye Kaso Asumye Kaso Kaso Asumye Kaso Kaza Asumudie gure kaso Kaza Asumudie kaso Asumudie kaso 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 Asumdura Kaza Omayangu nyakopani kasania muwa Asumudie gure Kaza Asumudie gure Kaza Asumdura Kaza Asumdura Eura Kaza Azumdura Kaza Azumdura Kaza Azumdura Eura Kaza Azumdura Kaza Azumdura Eura Kaza Azumdura Kaza Kaza Azumdura Kaza Azumdura Kaza
Amen.
say papa bi wachi so ye papa so ye obia and they say na wo behu na fa bia say ye bag na say ne kom say na wo behu na fa bia but wo say papa any abre say o tu anamom ana so pese o nante asichire ne say Bible ka kire o say e yo nipa ho asem Bible na da wo no e yo nipa ho asem na e wo it was in Canadian or so for Bia Begina ha no be Bible na who say ya wo ho asem na babeka jeme so amen Amen. so wa hu ne sadia e be wa dwen say e bia me nkomo bia papa ya tinti na o ka ne sa mpa che sa nete wo ho asem nyina wo Bible mu it was in Canadian Begina so for Bia gina ha no be Bible e dia who say e nipa ho asem na babeka jeme so amen enti baba gina ha say ne tifa bia e yo ho asem na babeka aye usuban wa brabo wo ne ye a wo ya Kristo ani nya ho no ana maka masama kire jeme so amen Amen. kwesira de hia wa ha no sofo ne osenkani odi ka maka sa no okasa fa bonifa firi ho otufu e kire wo sai ne a wo nua fomo a wo be firi no Bible say obi amfa no yonko bone amfiri no so ntumfa ene di firi no nia otoso mienu enso e be bisa wo se hwan na wotie no nia wotie no no wo ye na ho a ni oto so miensa so e be hye wo nkran se no matter how say na brabo ne tifa biara no hye wo de na Yesu ntiba di ngunim ni oto so anan so be kan ne sa ono so be hye wo nkran tufu e kasa kire wo say na wo hwe wa brabo andra sofo so e be kasa kire yi e tu yefo e sa hye ye nkran e wa brabo na wa mpa aba na e ma wo remfi say Nyankopon say obone fo mpa aba de ontie jeme so amen Amen. Enti afutu ni nkranhye nyina achi na boni nda eden kitinkiti bi da so wa kwan ma me pa ochewo ebe wa dwen se odifo no a wo ba mpa abo no mo nya hye asankafo da sofo na eba na nyame ntie won da bi eye wusuba na wabrabo enu ti nyame ntie wo jeme so amen Amen. ya wa he ye nya nya osoro abofo ye enti boni ewo ho me so boni wo me ho ba tie hye ma e se de ba wo tu ye ho fu baby am to see no na masakra baby am so to see no na wo so wasakra ye fi wiase ne bai me ka san hwan 1996 na bi obi na me yo bofo pa na me ne papa bi ko hia wo ensare ase na sada no me ni wi fi sada na me se nsa ebi nkama no bio na Yesu so boa me say ntem me say wiase ntem pa na Yesu humbo brunti ana wasiesi misa jeme so amen Amen. Yesu na ye de nsan si ho no na mabɔ ne pan ye di komo akra no se twa pan ye to so miensa na papa no bisa me sa brante tobo ase na aden abufra keto ye hie won nsa ho na ye nyina oluma ekura me wo he afi na manu maako na wo kɔ miensa eye wo hawo ne sen wiase ne ye wo dia ana wiase na eso no kura se me hwe nipa ye di ehie mu wo sa abre no na papa na ka sa asem wi a ye na ye di ehie mu so me na me ye keto awu bon sam de wo ya dwuma bia wo nim o Kai. se Yesu nhoma mfo bibu enyi unten antia sa tumi na ma wa obaye mobo me so repenting sana ne ato so miensa no na ntumi anom bio na be di mani wu na me sorry Abowanu. fisada no me sorry a me du fie pe na me kotu se Awurade Yesu hume mobo na boa me na fi na koi e mansan kama no bio ye fi sorry bebre mu na yaba ngo Pentecost na me de kin se me tra wo pem sa abre a anka me gide se makwachi Archbishop. nanso ha bebia Kristo di bebedu ha no me hu se osmo ye nkwaje Yesu ma so nipa de hu wura ma ye kire ma nkwa Correct. ebra na me no ka sa asem we Pentecost na mo Pentecost No trouble. na mo mpranfo be ye anan Congratulations. me ka kire so wiase me ma fam pa me sentem afisa bonsam hu ne wo manim to ye na wadwen so oma me nuwo obetwa me nkwa so ntode me wura wiase mu ntem na me no mo nsa asori bi ho a ye friends ye nia wo pa asori me ma me nom me sister nom me nuanom me boy Yesu so di mo mpa ye se ekwan Nyankopon fa so atwi ye mu binum fi ba bi de ye bedu ha no
Yesu nyamusa. Amen. Osum yo hwanyen kwaje som. Utram 100 years unyankwa. If say nkyerɛkyerɛ ɛwɔ mu no nya nkyerɛkyerɛ a ɛbɛma watwe ho fi bɔne ho. Na wote asɔre na wo mpra na no monsa. Wo gidi sɛ oni Nyankopɔn betumi atwa na mo. Awurade Yesu hu yɛmɔbɔ. Amen. Wo kronkron kasa okase men kan kyerɛ wo ne sɛ dɔteɛ ɛne wɛnfoɔ. Wo yɛ dɔteɛ mso me yɛ dɔteɛ. Ɔnwenfoɔ ne Yesu Kristo ɔno ɔnwene yɛn. Na wo kronkron sɛ na sɛ Bible kasa kyerɛ ne sɛ ɛnɛ enipa de nisu, enipa de ne kasa, enipa de na brabɔ ne nneɛma bi ɛkasa tia Yesu. Na Nyankopɔn bu afu. Wo be bi sam sɛ me suban na brabɔ be na me tia Yesu. Me de Bible no be kyerɛ wo. Nyame na bɔ oba asase so. Me maame, me sister, me nua, sɛ ne Yesu yɛ wo nipa dua bia fa ne saa. Jeme so amen. Sɛ ne ɔbɔ wo hwene no, saa na be fata w'anim enti fa ne saa. Sɛ wo nim na wo yɛ wadwen sɛ ɛna me hwene no na ɛsesa nka ɛtre kakra enti man ka sɛ be fa kwan be so me hwene na trewa a wo didi Nyankopɔn atem. Wo pɛ sɛ wo kyerɛ Yesu sɛ onim nyansa. Abibifo ya Yesu atra. Ama ɛde yɛ kɔ sɛ yem. Jeme so amen. Amen. Isaiah 45 verse 9. Isaiah 45. Ma won ya shima me na bere ni nti yemmo ne ntentiam ne yenko. Odifo. Na sɛ ɔbaako so on bie me Yeremia 18 verse 6. Yeremia ho 13 verse 22. Ko Isaiah chapter 49. 45 verse 9. Isaiah 45 verse number 9. You. Oh. Awurade no wo Nyankopɔn etirasem. Bible say Awurade ɔno ne Nyankopɔn. Enti sɛ wo mfrɛ wo Kristoni na wo so ne Nyankopɔn be nante a, hu sɛ ɔnte sɛ wo. Na nya nea wo pɛ na wo pɛ. Ɔno pɛ. Na nya nea ɔno ne pɛ no, ana wo ntumi nkyerɛ ne ɔno ne yɛ. Enti hu sɛ ɔno ne Nyankopɔn. Ɔno no bɛkyerɛ wo ne ayɛ. Na wanya nkwaje me so amen. Amen. Ohawo bebre da yen so ayabo pa ya bo Nyankopɔn tie yen no. Emenya wadwin sɛ Nyankopɔn tie o. Usuba bi wo ne ye bi wabrabo bi. Ɛno na asi wo kwan. Na me kasa be kwa wiye no. Si ye nyina beti ase saa. Na wogidi sɛ Yesu behu yembo. Ɛna yɛmfa nsapan pie fi dem ho anko. Awurade be mo yɛ hyiraje me so amen. Amen. Ko the Pacha Bible say you the only onyefo ham. Bible say dɔte a ɔne ɔwenfo be ham no onipa a ɔne Nyankopɔn be ham no famu kyemfre no nue kyemfre ya kase kyemfre ade bia ne so nni mfa so ade bia ye de yehwe enye yie ade bia ɛte sɛ paper emu nye dura mfama huko Bible say saa na nipa yɛte Yesu ne boy ɔno no ne bedu asase so ni ɔno ne pɛ no saa na wayɛ yɛ. Nti so wo yɛ wadwe so ba challenge ne dia ɔse men kan kyerɛ sɛ wote sɛ pepa yɛ de wo yɛ hwie enye yi kɔ ɔse na dɔtebo bɛka kyerɛ n'anyimfo sɛ wɔyɛ de ana wadwuma no enni insana. Bible sɛ dɔteɛ ɛbɛka kyerɛ ne nwenfo sɛ wo yɛ de ana wadwuma no so nni mfa so ana ɛne saa ne yɛ ka kyerɛ Nyankopɔn adentia sɛ ne nyame bɔ no wani anya ho sɛ de nyame yɛ wo na ɔde wo ba wo ma me de wo ba asase we so a wo fu ani fi a wo hu yi no wani anya ho ente na wankasa pɛ so wo bɔ wo nipadua no foforo jeme so amen Amen. ɛna wankasa pɛ so wo bɔ wo nipadua no foforo na wo a wo yɛ nea wo pɛ ɛna yɛ ma menom masenka me pa mo kyɛ wo bo ne die mu ɛfa kɛse na bɛgyina mo so na Kristo sɛ yɛnka ne san so na wo nam so anya adwensakra na wakɔnkwam jeme so amen Amen. ɛna wo hwɛ nduru bebre aba sɛ wonoma na wayɛ kɔkɔ wonoma na wahyehyɛ sɛ nea wo pɛ sɛ wo body ne yɛ fa no masa wo ma ho yare na wo hyɛ wo ho brɛ na wo pɛ sɛ wo ka kyerɛ Nyankopɔn sɛ Nyankopɔn nim nyansa sɛ ɔbɔ slim na nka ɔbɔ kɛse a nti wankasa bɛyɛ kɛse prɛ ko wo pɛ sɛ wo ka kyerɛ Nyankopɔn sɛ Nyankopɔn nim nyansa sɛ ɔbɔ tuntum na nka wo pɛ sɛ wo yɛ kɔkɔ nti wo bɛyɛ ho kɔkɔ nyame bɔ no twa wo photo to ho na wo yɛ tuntum nti da be di akire bɔkɔ du hɔ no na yɛ kɔkɔ a baabi a wo bɔkɔ no bɛkyerɛ jeme so amen Amen. Me Pacha wase de ɔka kyerɛ agya sɛ ɛdeɛ na wonwene Trasoko FM kɔ ne to aso ne sɛ ana ɔba sɛ ɛdeɛ na wokyem wo yɛ ɔno onue sɛ Awurade Israel konkronni no wɔse wɔ anwemfo ne ho nie ɛnneɛma a ɛbɛba no mummisa me
Bible say send your ball fan so when you the Ankabisana. One for any baby, Jabra Yeremia and Mamma. Send your ball, so pa. Catching them coupon send our bomb and mempe. In Tabia Kuman and Corabom for them as a family. And young baby and Fakushia Yesu. Huh? Make canon of chronic correctly so I tell us a dead Yakupon Batun Safro. Na send your ball bass as this will not be before one. Sadan obey usisi. Send your ball bass as this we. Send your ball me a bear. Not that you batun Safro and never done no bar. Massa, may you mobodo. Send your ball for fair would my one is so one for no what. And Fabri be and say Unipedia and Fabri being come Unipedia. Never only upon them before. What Pompire Baba. If you say, what the candidate didn't attempt to Unim Yansa, and the son of Yaw when you want to Ankasako Bonipedia offer. Now Ankasako Bonipedia offer there. I don't know be here or Ankasa to me. Now supposed to friend Yankopon. Yes, who hear Mobo. What do you for Jeremiah? It is me and Saint Jimmy Dunumi. Bra 18 Mamiansa, 18:6. Jeremiah 18:6. What do you for Jeremiah? It is doing what 20 minutes. You bring to me anyamo. Israel fee. Bible beside say, Odipa, and Yankopons being beside say, on to me, Wana. On to me more was Odipana. I don't know who forces over bone. Also, Bunyankopon Mitia. Obisao, say, on to me more. I don't know one cast forces says this is what bone for. Mamma Menum, Obu in India Quanso. Baby, I drink a commander could do, baby, Barbara will be the name of Yakuduno, maybe I just an wow. Jameso, amen. Amen. Yakupon Boadiano, or who you have weather, and no boss on a mount. O Conofa, one of one. Unuoshia, Wumunamono, a different. I will young I share an afwan. As a saying, because of a horror of Yawo, into a ball was so really any bound. If you himself on the tramp, one bra one quandena, and I also think and an afwa. Also, Odim say, a pomframa, our ha, it also a ball who weather. Unipedia the amount. I didn't know. We were in Saudi. Wabo Bruni, Yamia Bruni, and the woman Tini, a Gunachi, because of say, Abrochina warning tea. One money Yakatana. And I won't so bow will be beneath. Won't so, or how weather in tea, or mouse swimming, or how pa anything. Jameso, amen. Amen. Oh, how pa anything. So one tear says, Yami one for Bruni, we now found mountain, one tear here. Yamia Mo into one castle ball. Baby, I will walk on, born out of Bacotuno. Papa was mammy. Bring to me Indiamo. Israel fee. Sound you 4 years. Ready assembly. A ready assembly. Share. Said the dotted war on your phone. Send not dotted or reinforce some who call flower plants and all go quanswa. Who call 2 more money kuna. And I want money a Sankabra and Yedi Dimuna. Bible says, send not dotted on some dottebaco or to be the Yanyama who be brave. Send on one open. And I'm a boy. And it's on me. Kukuobos or whatever who can say. No, I ever hook it to her. No, I ever come here be a symphony. Who did say Kuku to be beside the run and say, I don't know, made the way I make it to her. Kuku to be beside the run and say, I don't know, Sangano, or you between to know you because to not be beside new run on me and I didn't think I made the way you call. Massa, in the place you are trapped. Sanya man can get to where Michelle and Kupu before. Yet you soon by a cassette and coupon. And Abama, a man, baby, Paul. Jameso, amen. Amen. And then, Mamma, what to be a bima and some fata. 9 days, so, if you school now, now we shall be a wire rasta, who done it to Grem. Who done it to Grem? If you send any Miss Alcomfort, and will be our bottom, and the trumpers and person. Now, so if you am taking a trumpers and person. Yame born, and yes, I know you. Yame person, something young person, or born on a money and person on a buy. Massa, the year is your tra. I used to who you mobile. And now conform what tables with fear crown, or with deep chocolate. I don't know, Christo for years, yet Christo now say, Naya person Maradi Bidiso. Naya,
me pa choko into aso no Sahara mo Israel fie mo nso mo te won nsem jeme so amen Bible say nyo onwi kuku nyo onwi asanka no se dote baako no owon kwan se nyo pa bi obetumi na anwen dia saa na onipa so te won nsem owon kwan so obeye bi kokko owon kwan so obeye bi tuntum obi kwan so obeye bi tintin obi kwan so obeye bi titia se na ono ane pemu etefa jeme so amen obi ye kase o se mempe kase no enti me kono maduru no ma hwanhwa na du na wo no munim sunsu anso de bebrɛ wo nyame hwea wo no hu se oye wo kase e be fata wo nyame hu so oye wo tintin e be fata wo nyame hu so oye wo tietie e be fata wo wo ha wo ne sen nya wo te no prenso jeme so amen hɛ ya ma menum ne nti amani abere na me kamo ase bebrebe no mentamo me pamoche bebrebe na mum ne be ya da ache me no nyina ya ni ba chi wo heaven ho yakoya adwuma bi wo kuro bi so na ye wo mpaabo bia hwa na mo de abayewa bi brɛ yɛn na abayewa no wabɔdam e de ebisa ne sɛ yebisa na wofo sɛ wabɔdam acha na e sɛ yehwe onipa na mo na bagyina sɛ wabɔdam na ɔbɔdamfo ndrɛse sa ana ne mame so sesi ya ɔno na wo fie hwe yɛ no na wasoma no so ntɔ ade okuro mu mbrɛ no baabi am wo no wode yɛn fa ne sɛ ha ne kwan no nti ɔbɛnante ansa na wawura kuro no mato ade na ba na ha no mo de America be friend se ne ba na bodam maame eye wa wo yere ho pa wasoma wo ba se to ade on to ade mbre me na kwansi ne be ka che se wo ba na bodam me ma chekere no ye de ne ba ubu ho tension na ye enti aba na ye gina no so ye ne ho adwuma no ho ma eye de sa ne kire se akutu de bi sikwan mu ho mo ne nya ba bi ntran nti obetena akutu num nti wo ba no hwe wo dress na ho ye ne fa na wabɔ awura wo jeme so amen ya ma menom me pamoche wo me nua me me pamoche wo abrabo bi o ma ye de yehu wura mu a ye frɛ honhom bi sɛ emra ye nkyɛn suban bi o ha ye fato ye ho so a ye frɛ honhom bi sɛ emra ye nkyɛn jeme so amen enti obedu ho no ɔhwe abayewa ne dressing sɛ na abayewa na ye ne ti na ɔde ba no oh na ne gye ne ho so bɛware no enti wanya yere ahun bebre ware ye no ahun bebre ware ye no enye ne nyina na ye ofi bayi o enye ne nyina na ye ofi nkonwa o bi o ha unam asania wo ye wo nyama bi fa ne nti no wo hia no kwan so no wa ware o if say wo awedi kan aton ho deda jeme so amen enti bible say on to me ye o Israel fie sa wenfo ana on to me wen o anyo no bo ade nti na wo pese wo gi hu fi ne sem yesu hu ye mobo Jeremiah 22 Jeremiah 13:22 na bi Roman 9:19 am fa me kasa no kwa wiye jeme so amen ene esu a abaye mu no esuban ne abrabo a enipa bɔ no eye hu na opa yesu nchi akode a me pa ochewo sunson ho ma abrabo nye soronko ma wo ne ye bibia nye soronko ade biara wofi wo na yem ba na enka wo nipadua no me pa ochewo mfa nka wo nipadua no na wangu hu fi e wo nyankopon anim aya kum chacha kan asem bi o se ye ko heaven wanom joto ma wo se ahye asifitafo nso na ko heaven na life be mu na wo begina ha emfa na sa asem na o kan sa agoro o kan na nyina ya tra we no ne asere sa anya agoro asem na o kan no kura pa wo wo de ade bia ye ho na nyame to nsa frɛ na sa ade ne wo ho a oh wa huna mane ka frɛ wo be bo fore wo bo nyame adwuma na nso wa wie da yesu beka ze fimi so wa wo ye ne entine efi sɛ wo ya o me sɛ minim nyansa sɛ me ye wo sanju ko ye wo foforo nti minim na ma menom bible say o ka Matthew 10:40 hono ma o se ye ntinwi mpo onima no nyakopon ni mutinwi na no na nso wo de bia ka ho nti nyakopon kinkan ne ma na obedu wo de so no aboro so nti onimu all trust we reject no kura bi o ha ye share ye nka no kura bi nkyere ye ho ye ho na ye ntumi mfam nsakra enwi na wo de ye wuti no ni bebi efi enwi na wo ka wuti no ni bebi efi aya bombisa omi enya boni ye
Omienya boniye. Inyanme boniyo. Omienya. Oni baby ani anonya wani boni mwe. Omienya boniye. Omienya boniye. Boni dia we boni nyo. Boni akatia yo wo. Onya kupon man chadia ne da. Omienya boniye. Boni dia we boni. Boni dia we. Jeremiah 13 verse number 22. Na Bible says wose no wo akoma mu se edi enti na ye no matom yi a edi enti na me kura de me bompa ya Nyankopɔn tie me edi enti keme edi enti na madwuma ye basa edi enti na maware ye chicha edi enti na me ye bibia enkoso a Yesu se wo ka na saade a obakire wo enti a wo ye bibia na agija wo mu ye bebre enti na wo mu ye bebre bone ne nneema ahuru bebre a ye enti enu nti ana nneema nyina agija gyan gye so amen amen. Hello. Hi. Ane? Uko TV stations, radio stations, TV, radio station kwa de down. Na obi per TV station dem amena makoye program bi wo ho. Na ye kwa no. Amoya ba na se me ba be program ne dia. Aki se ye me makeups. Wani mu da. Eh mo hwe TV no so mo hwe me ma no TV no so mo hu on makeups. Ara mo hu ye Munhu ya de na fina ko me ka kire munhye ne nso atare bia obehya ba bia no ye wo so makeup sa ye be ye wo de so wunhye ne nso ya na fina ko hwe TV hwe me ma na hwe won so ko ja ni makeup masa bonsama to wiase na o se wiase no e do de wiase ne ye ne opɛ ba wo wo ye nyame ba no me tufu se dwane fim wa wo ye nyame ba no me tufu se dwane fim ana me se awe program no enka Kojani makeup. Abusia na wiase ikono. Sa wo hwe nua abrabos na wo besua. Wo beka achi. Ese ye nyina ye suasua ye ho. Oh, me ne stay efe.
enti ba me so me nkopam bi me so be fatam wo nua ne sɛ ne ɔte fa na ɔpata ɔpam ne fata no wo so te sa wo ha ne sɛ be 2 months ni me ko program bi okumase KUNST na yedu ho no program na sɛ nipa ko won probe 10,000 na me nua me ka no kura kyerɛ wo enipa emema no kura de yengu nkyɛn wo de yɛmfa ne sɛ mmea ne sɛ wɔyɛ 100% a enipa wo hu wɔn sɛ wɔn yɛ decent wo mu no bɛn 2%. That's what. Ana me ko hyia me ne me na honfo mba bi ko hyia wo ho ana mo se yɛnko didi na me se mo yɛnko So for the time. ana yɛkɔ KUNST won kanti ho no ana yɛkɔ ji fufu na me ɛma ne nsa na wɔn ahyehyɛ no fufu no wɔntumi ni jebe so amen Amen. me ko ji fried rice na yɛwo de yɛ ji fufu yɛdu ɔpɛ na me se ma obi afufu no obi ani jebe so amen Amen. na da no na wo hu sɛ Yesu ba wo bɛyɛ mmɔbɔ efere we hwɛ we ani we fere we hwɛ we ani na me so sɛ mo de mo ntumi dia mo ma me titi hyɛ ma no abusua wiase yɛ mmɔbɔ Pa. na mutumi si niema anu je ba ko se on do ni washing machine ntia yo fa emai wa na ma na sisi niema chi no ana o si niema no twa neka na sabio niema no nyina na nipa betumi asi ama wo oh me ma menom ifo ne yakoyi abusua hefo ne yedi wiase ne kɔ fufu ne kai na hina ne betumi adi Obi entimi. obi antumi ndi je so amen Amen. mo bo me ka keke ana ye wie no afa de we so bedi meet pa we so bedi we na men so e wo me ho kakra nti na esem ye show akra ma wo ana betoto ma wo Achianza go na ba. Go aba. je me so amen Amen. mi wie na me de won trance mi nuam bia ye ko school na sa brabo we ya mo ye si so no sa brabo we ya mo na mo ba krum kakra yi ana mo asesen so ye ba krum se na krum live unity fa no so wo nuam ye na so wo wan ye bia na ko ye se wo de ye kolobi sa ana bible se men kan kire mo se ntisa fere mi kusu de nyame asem kire obi kura so no onim sa akura ampoda nti bi da ono ne sofo kire ne se Kristosum eno ane akomam enya wo dressing enya wo ntare hye enya sanya wo be oni pedua na fa bia nti bible se monsunsu amokoma mu na enya mo ntare hye mu nti sofo ka kire ne santa abrabo bia ono pese obo bia otumi bokọ asore ha ahade nyame ya wadon otumi wura dan we mu ha na wo fi akọ na wantumi ansakra ana wantumi anye bibia kire se wa benya bibi wo ha na ye wa usuban jeme so amen Amen. ya de oba usika no ba for da ba for fa bo nyame adwuma nyame adwuma ne kese na mum uba wa bo hu so obenya mu mfaso ye be ka ne ye no kura kire wo Paul say ya mpese ye be di obi adwane kwa Dabi. nti wura dan gidi hia dan bia mu a no kura ne de ye de be kire na wo kon so afa ko ba wo bra na wo be nhyira je me so amen Amen. me pa che koma me Na sɛ wo so wakoma mu sɛ. na se wo se wakoma me se Ɛde nti na yɛnum atumi yi a. edi nti na me de ma pra ware a enye yie Wo mu yɛ bebree edi nti nti na na. madwuma sɛi edi nti na me ye bibia enye yie a Wo mu yɛ bebree nti na. wo mu ye bebree nti Wo yi w'atade nhyɛ ase adi. wo yi wan tade nhyɛ ase Adi. de abo atifi nti na ne mbɔse ato enye niam ne bebree na ye de be hye efiefo ka ho man kan kyerɛ ma dada o but answer the fearful nso benya ho kwan e wo sanya wo bɔ wabrabɔ ne fa hello Hi. wo bɔ wabrabɔ ne ya bonsam ntumi men o fearful ntumi nya ho kwan na wo bɔ wabrabɔ ne se na wo pɛ biara bonsam nya ho kwan efisɛ sa niema na wo hyehyɛ wo ho no ɛyɛ bonsam niema Wo yi na. enti ne biribi wɔ wo nkyɛn edua na adwa wo nso ɔbɛba wo nkyɛn ɔno wo bɛdi nkɔmɔ efisɛ na adeɛ wɔ wo nkyɛn yɛbɛ so amen Amen. sɛ ne biribi ani wo nkyɛn a wo da na adwa abrante betumi asɔre kɛkɛ abɛbɔ pon kɛkɛ Dabi. ɔbɛpɛ de
and also bedding. Said the baby new jam. Would you say about your babuza? Dabia. Ah, Bonsam people were in Tenayam Famano. No permanent fee and Jenko. Jemeso, amen. Amen. Pochoko. Waiting while you are tired and shall see a no wash 19 year. 18 young coupon, Besha 19 year. Upon what brava babu, if you say, who knew for, if it's a work catcher and say, Unimuno, and Jonas Unimu. And then you will be preebre. Said they best sacred journey. Near future Christian Chicana. Obu Yamono, but G. I saw Babu. Jeremiah 13:23. Ethiopia liberty me as a chair and every day. Jemeso, amen. Amen. Ethiopia for your info. Men fan is a abrofoa. Ethiopia. Omo ye fita and also aha. Yo, Bible say, obetumi asakra na widie na ye ko ye no kokoa na. Hello. Hi. Nipa tuntum. Obetumi asakra na widie na ko ye no kokoa na. Na de nti na wo de ofo so. Hey. Yesu mmra wakoma mu. Onfa ne nsanka koma no. Amma body so hom mmra wo mu. Wo hom amma ntiase ma ne pa dwane fi bone wo no. Erade fa bindu mu. Nti bon nipa tuntum ntumi sakra ne ho so ye kokko. Na de nti ye ye pese ye sakra ye ho ne ye kokko. Nyankopon nim nyansa so ye tuntum. Wagimi. Sa na opeso kire no. Ko Me pacha wase. Anase. O sebo betimi asache na ho nwuro anwuro no. Jemeso amen. Ye ni mo sebo. Sa wo hu mi physical kra wo hu homa. O te sa giramo na hu nwura no. Bible say ntu agiramo betumi asakra ne hu sa ne hu nwura no. Ama ne nyina afi no na ne hu aba etrontontrom ana. Obetumi. Akanfo bu baby. O se ko jama sa tonso ma. Ne ho na afo. But ne hu no sinsan ne de. Ewo hoda. Nti se osebon to me sakra ne ho embe ye se odwanwe fufu fitaade a ade nti na wo de wo pese sakra ho ekoye ho bibi fufu Yesu hu ye mobo amen mama quotation Romans 9:19 na hwe Isaiah 3:16 ma me kasa nesi Roman for menia e ma no ye wo ye se na de so fo kan ye nim so fo gu ye nim mpacho enye sa kwan no so ebia na wunim say na me ka kire say na me anopa tutu be 8 o'clock na me konom 3 glass na me nim say can be ya de pa yishia no bia hu say yes me so metumi num bi me hu no mfum so but Yakobon fa papa no mu e kasa kire me sa na awurade fa me mu akasa kire wo unnim say e mfum so wo so fa nka nkire wo ebia na wunim awurade mfa mfiu and yes, I you. Why? Roman for man, it's in Crunch. On your Tifiasem. Come on. I said something today. On your phone, dot here. On your phone, dot here. Only panning young people want someone to make a catcher. Near the young people and Deno, and one to make a catcher. Say, Ufa Bia, while as we preach your mambo and the preacher. And I know the nearby also. Jaya no monsa jaya krono bo ye preach da ye ne ba ho so ba ne man kitinkitin bi so ho a hinta onipa nipa ya onim se e bone en na me kire o ene ewura Kristo mu ewura gidi fie e ba menom me de Yesu din pa mo che wo pese wo ne Yesu kokurukuru no mu dia hwe onipa dua so yiye emma Yesu na Yesu ba wa ba tu nipa dua ne sania ode ma wo no na no watumi kokurukuru no mu me pa choko I say, now if you back at me say, I didn't know that's no nipa. A figure, a nipa beside Yakopon say, Yakopon at the crant in a wood so tete. Yakopon tete, a wow, super no brabon a tete, and I was a Yakopon bini baby. Yakopon tete nipa. Namo, ya man, your mother quaffire so, into your honey addition, into your Sunday, Yakopon engine out tete. Me ba chokwe. I say, na hina na one ne pe a opedi asie Bible say why na one ne pa opedi di asie wo pese na wo yesikani nanso wa hoden wadwuma a wo ye ne nkire se wo yesikani brebrin I will how this je me so amen amen wo pese wo kwa brochiri nanso wa wo hwe wasetre no abra bom a nia wo de fu ka afia kwa airport kra wo ni bi ada na wo force ho on sat ya no
Hello. Hi. One son. In a pay. A bit of the yet here she had them. Hey, Yankopon Bay bin musica for pa. Jemeso amen. Amen. Obey bin sika for. So on said Stefan. Obey be pa. Disu. Bompaye. Neya Udeno, Yamema on Sanka. Ma when you saw your war. Anuna, ye ni so na ye won tenuna. Yesu so ye wo ya pressure ye nsa beka ntem tina ade ahohom bebre edi yenya. Ma when you saw your war. Why? Jemeso amen. Amen. Me yare da hono na wotwe na aduane nka ma no ye. Na me hono ma na obi so ba me nche ne nkomodie. Na no sisi Andrew won did not die. When did now die say brother Ampisu did that and say when did he? Adam must be some say me so me da 7 days a aduane nka ma no ye no. On say biase ne tefa. E kan nko ana nka ndro person ko bedi fufu. Nyankopon so hihie mu no ndro wudi fufu na enye yie. Mo me enti nyame asesa nyame ye na de fa. Me eti hu ni say nyame hihie mu no ohun say bia 7 days ni say mididi a bia be ma me problem. Eni nti no ka me to water no. Ye enti nyame ase. Ti nyame ase ne bebo akomo bia hu say nyame na mana ba na sa. Na so yetumi hu sa ne ma na ye be koye ni mu abrabo mu. Me pa so ko Bible so ma me. Ne nje mo ya do no no. You Ene e onipa. Hina no a otutu Nyankopon asema no. Hwan kra ne wo. Hello. Hi. Ye hie mu ha yi. Hwan kra ne yen. A ye tuatua Nyankopon asema no. A ye ne Nyankopon di asie. A ne Nyankopon aye no. Ye mma nyame kwan se o ma ne hihye mbrɛ mma yen. Na ye nkasa ye pese ye de yen pɛ. Ye bibi. Onipa bia o de ne pɛ bibi bia na enwie ne yi. Ma opere nya Yesu Kristo pɛ. Ho. Anwene be se onwemfo se. Onwenie Bese onwemfo se. Ye kasa onwenie a fa na se kukuo asanka. Sa ne ma no. Obese onwemfo se. Adenti na oye me saa. Medical de be here for example kire o kwa wu a nkokọ a asanka na okwan so bebre kukuo no polo no okwan so bebre o fa aflawo kwan so kọ aflawo a aka akra wadu tefle ekọ so akọpe no omo sa so be se aha no bebia me hwi bon se obia ne sizes obia ne kukuru bia ne sizes a obia ye ne de nti dote no otumi se obeka kire na ewura se me pese oye mekese no aye mekese ade na onipa ye tuatwa Nyankopon sa nti okọhye boyoro a waya Nyankopon ade biara Nyankopon amfa nka onipa de no amfa mbasa so so de kere wudi de pen woni Nyankopon di asie me pese ye Nyankopon be di asie jonti ye gyan ko Okukunyomfo eni dote so tumi se. Ode dote kro no ara. Ani okukuo baako. Manya ni die. Onye kuku baako a onye ni die. Onye ni die. No onye foforo so a eni ni die. Onye foforo so a onye ni die. Jeme so amen. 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 Ukọ abusuan mu a. Abusuan no munyina na mo yesikafo wo. Munyina na mo yesikafo wo. Munyina na mo ka bia ewo mu egina. Abusuan bia abokomu no. Nyame pegya baako bi fi mu. Na wo so ne mu. Na odaboa abusuan no. Adentina enti Nyankopon bisa wo se ono na oye sa de no. Oni nkwan. Nipa nyina na wotuma ye osiafo abusuan no mu. Tabio. Asori ye di ehye menye nipa nyina na betuma osiafo wo mu. Nyame nim, oba onim ne oma na obetumi aboa asori no. Na oma no. Ana onim ne ensu a asesa ode ma obi a amaso obi a so. Nti ye mmompa nsire Nyankopon se ono oyo kyesu nyame no. Ocha na ye de na oma ne nso ye so. Owo no ane pem. Nti obisa se Nyankopon ni su kwan se kukuo no dot ni onwini kukuo no onwini bi kase na owo ni die na onwini bi so tantantan. Okukunyomfo eni dote so tumi se. Ode dote kro no ara. Anwi okukuo baako manya ni die. No onye foforo so a eni ni die. Ono onwini foforo so a eni ni die. Nti onwini bi a ewe ni die e na onwini bi so a eni ni die. Wo hwe ya asase so enam a
to me share obi wo ye fo but to me share obi to me say yes we so do wo ye fetching me ana me boa e mara ya muntan ka yeah me ma kura ye share yanku me ma be wo say yes asema sisu Nyankopon ahyira bɔ no ni nyina Nyankopon koro na wo na wo to me ko share obi nso a masa wo num sukure nye yi je me so amen wo to me ko share obi nso a wo num sukure nye yi no wa bisa wo senti we so Nyankopon abɔde ana je me so amen ana me me ke hu bi da nyame na ye ne sa enti nya no ho ye tan betumi bisa Nyankopon sa nti Nyankopon bɔ me tantantan ne Nyankopon ye no me empress why no hu ye mɔbɔ no ndum ye mum ko aduonu mienu no yo ase na so Onyankopon pese oyi na bufu adi Nyankopon pese nia ye ne nti oyi na bufu adi ba ye so nyame bufu ba wo so nya so nyesu o nyame yi na bufu adi ba wo so a untumi nyina no Nyankopon pese ko oyi na bufu adi wo nia ye ne nti say Brazilian hair was then no that no me tie omo station bempuni Adum TV you get do definitely now only man kasa no ba bi the share week bi the buy na o kire say week ni nko aye 10 million ayo what how ni say what the way ope 2000 di dwa wunya ope 500 di dwa wunya utumi boabo sika no Yesu hu ye mobo onipa ko oba kwa no singirum bi no da onsu no ho anti wo ye wo na twere na bawu ana ye kan nipa wo nkan ho bi eye sa na Nyankopon ye wo anti mo se wa wo da ho kira to ho so ma me no me ye ba no mo twantuma ye bia baba bi obetwa ntuma wo the pressure to hu so wo the pressure to hu so me kan okra chem say enyama na wo pack go say wo pack ma ma no obedu ba na breso na ye kolu ama na ompa bio wo ba na ompa bio obi man ba kan jin o se mas mo mo kolu kan jin we de nti wo ma ho pressure kakra Nyankopon adom no danda ho kakra na nya bi bo obra saa 70 million e ye japade nso ha ho obi asoma ho Yesu hu ye mobo amen ko osi ko na so Onyankopon pese oyi na bufu adi Nyankopon se nia wo ye ni ntobi na bufu adi a kire wo na mo hu ne tumi die na wo hu ne tumi a odi se ono no bo wo Nyankopon so be yi ni tumi a kire wo obeyi na bufu a kire wo na wo hu se ono no bo wo obetumi agina no ade ma ye men no nyina ye nsakre he adwene ko nanso ode abortele bebre asuma asankafo asuma asofo se ye ntuufo na se wo sakra na wo hu mobo na ne ye kan se wo ntumi ansakra na wo de ne saa na wo to a e yo nkwan wasem enema wa nyina bedi adanse okay kan Joshua honoma Joshua say obo e wa ha enye me ne mo ntem adanse say nyame asoma me ma be ka kire ti wa ni so a kwa ye nkwan wasem so wo di so dia me sha obo se me ne unyina be hia o me de ave ni bi ni ti o de da wo me nim se me ti ho wo benya nkwa wo nim je be so amen wo ti we wo benya nkwa wo nim wo nya nkwa so wo nim enti e bia na nyema nketenkete bi na wa krom na nyi ya no nti ye tene wo ti wo nim sika o da wo den unim nema wo wadakam se yi obi se abaka nema wo nadakam nyina abaka na ne nema wo nyina abaka ne nyina na unim we na wo benya nkwa unim je me so amen se wo benya nkwa na unim de na je se wa brabo enwie peye if say bible kire yen se akronkron foro anya meto nsa fe wo nyina no wodi wo ho danse se won bra so wo mboko wodi ho danse se wo benya nkwa nti so benya nkwa unim e se wo tumi hu so wa brabo a wo boro na edi adanse wo ho se wo benya nkwa wa brabo a wo boro na edi adanse se unya nkwa enti ebra na mebo no otu uji se me na nsa no ma na me wu ya menya nkwa me pa choko
Ose. Nanso ode abotwe bebre kura abufu ade a wasiesie ama oseye no. Nanso ode abufu abotwe bebre akura abufu ade na wasiesie ama oseye no. Say yentufu. That's when tiri wan sakra de a oseye da no. Obese o. Heaven be do. Aya bompa ka kire Yakobon say heaven we heaven kire o. What? Me ogidi so be ya kire o. Bompa ye ka kire Yakobon say heaven na ye kan no. Upa de che oyin kire no hu sani a hotefa. Na se Bible kura di ho dan say kire ba. Ase kuro no nema nyina ye gold nkuto. Asase na etiatia bia ye gold. Nti otumo se hobe ye nijie. Wonam he wonya gold ketekete be mensa we aka woni age. Jeme so amen. Amen. Koi. Adono mi ensa no. You Say. Omo ohuna no onyam ahoyie. Say Ahunya. Usakra wadwene a obomo wahu nanu onyam ahunya. Obomo wanya ho no wahu nanu onyam wo ye fom. Nipa nyina be hu say wo ye wi. Ha wo hu ofo nti fa bebia nsa wo nipa dua no wate. Ne nyame aya wo no wani nso. Ko Nento aso no. You Ose. So mo ohuna no onyam ahunya. obohu nanu onyam ahunya no. Nso amobro ho ade a wasiesie ama no onyam no. Wasiesie mombro ho ade ama no onyam no. Nti onipa bia otie Nyankopon no. Nyankopon hu ne mmobọ no ohyira no. Obi a wantie nyame no. Nyame nhyira no. Na brabo ye ne bisi basasa no da kowu. Me wo fa ba ko be mebeto no. Obo nsa sa na yekusie no wonsa no. Jeme so amen. Amen. Obo na ne tie no na wawu. Se Yesu ehome mmobọ anka sa na nka me so mekọ. Ayo. Ne mombro hunu nti. Na ne tie ne wawu. Enti odo obo de kwa saman. Jeme so amen. Amen. Mo nani ba kote ensan ba kote wo ne so asaman. Na me da Nyankopon ase. Ene ne Nyankopon ye wo ma wani nje wate. Ayo. Me da Nyankopon ase say Yesu amama nko sa tebia num. Na wo say ayro wosem. Wa boa koda. Abushanya me hu ye mobo. Amen. Se won hwe ni ya, sa na wo so be ya nia ensem fata, wo so ba koda no. Na wan sore biu. Na wo de ko akoto nyame. Na Yesu hu ye mobo. Asi. Adono na yen. Yenso wafre ye. Yesu afre ye. Ene yudafo nkum. Enye yudafo nko. Enye mi a megira han ko no wafre me. Wo nso afre o. O san fre obi nso enne aka ho. Na me ni nyina akọ Yesu nchen. Akọji yen ni wo ho. Asase se onigi de enka hwe. Ene wo hwe emrante ne babo se wani age asanya dwomanbo na ye nsa no. Jeme so amen. Ene abrante ne maba ni age ye se e club ye ni age ntene ye pia enya dwoman a na ye nsa. Nyesa ni je ni bi na yepe. Ye de ye babo abrabo kronkron ma Kristo. Na de di akiri no ye ni akọji o heaven. Heaven ni je na ye papa. Na pa cho asi mama quotation. Isaiah 3 verse number 16. Tie. Ko Ema hantan for na temu. Esoro kwa kire die. Bible say emma bi di kan ba asase we so no mo ya hantan. Ni Yakobon bu waten. Ni ni abia. Me maame. Me sister. Emma sa hantan di ba o. Je me so amen. Amen. Ya ka so bi da hantan ni a ase kire ne sen. Me maame o ba ko kire me. Obi ya hantan. Ni obetumi a kire ma se ne kire me. Utumi ka kire ba so ya hantan pa o nti unti ase. Obi a ya ka asem kire no bia wanti bia ya hantan. Obi etunifu bia wanti bia no ya hantan. Nti Bible says sa man no wo mentie Nyankopon asem nti Nyankopon twe won aso. Me maame wo de tie Nyankopon asem na nyame nhira wo. Ko Na awurade aka se. na awurade Nyankopon aka se. Esan se Zion maba ya hantan. Esa ne se Zion maba. Ya Wo ye fe. Se wo kin kan Bible ankasa kasa Nyankopon ankasa di sa Zion maba no so wo ye fe. Wo hwe Gana ho man wo ye fe o. Papa. Nyame abɔ mo papa. Na nso bo ankasa ma ho fa mu hu. Enti mu ye pese mu de ahofa ne ye fam. Sisamusa. Ana awurade hu mo mɔbɔ. Amen. Bible say Zion man no di won wadan say se no ho ye fe. Nti mu ya hantan wo Nyankopon so wo mu ntie Nyankopon asem. Enti wo bɔ bra bi. Bible San se wo ya hantan. esa ne se wo ya hantan. Na wototo abakon. Na wototo abakon ke kan woni achi. Deda won ani achi enante. Woni achi nti. Enye no. Sa bra we enye ne. Wo ye makeup so ke kan woni achi kan wo ano. Enye ne. Nyankopon chi wade.
yakasa kyerɛ sɛ nyame akoa tie na fa na mmoa wo ana ɛma bebree du kuroma nwina nani ninton nwina Nyankopɔn yɛ ma na watwerɛ Nyankopɔn nim nyansa nanso Nyankopɔn yɛ ne sɛ mfifiri a ɛfi wo ha na nwu ani nti ɛna ɔde saa nwi we to wo ha so wonim ma mekyerɛ waseɛ na sɔne so ama wo correct nanso na ɔba afa bread na watwerɛ na ɔde gyaburu so ɔde menim sɛ nyamo frɛfrɛ ne fa pensere na ɔda sunlight no draw ha wo hwɛ Nyankopɔn wo Yesu na ehu mmɔbɔ nti na ɔno yɛ ne ɔpɛ saa nana Zion maa no na ɔmo yɛ wɔn abrabɔ a na ɔmo boni ɛsɛ de sɛ wɔn ho yɛ fɛ ɔmo yɛ wɔn ho sɛ nea ɔmo pɛ ɛdeda wɔn ani akyi nante kɔ na wɔde anamɔ ntiantia ɛne nam na wɔde anamɔ ntiantia ne nam ɛma wɔn nan se nkaa ɛgyegye nti ɛnɛ Ghana maa wɔn nsɛm yɛ suatra mema ni fii no na prɛko ne ɛda ahoma to ne nan congratulations na nso nnɛ ɔbaa sɛ wadrɛse ne kyɛn ato ne nan dan me hyia bi kɔ na ɔde kawa ahyɛ ne nan fashion masa ɛhifo na wode wiase ne kɔ nea ɔbɔ wo na anka sɛ yɛ wo ho saa wokɔ yɛn kura ase a mprɛko ne ɛda ahoma to wɔ nan ɔkrama yɛda ahoma to ne kom na wɔ nipa sɛ mede kyɛn ato me nan ɛhifo na kawa aka mene mpo sɛ ka sɛ life na ɔbɔ mbɔ da ka fa nhyɛ wo nsa wode hyɛ wo nan Bible na saa na Zion ma baa no mo yɛ nti saa brabɔ wei ɛyɛ Kristo ani so chiwade ntokra bia ɔbɔ bibia no Nyankopɔn so bɛtwe na so ne pa ɔkyɛ wo bi mu asakra amen wo saa brabɔ no masakra na nyɛ sa wonya nkwa wo me mu aten kɔ Bible so ma me Bible say awurade bɛ mu atirimukuo atutu Zion ma ba pampam anti da no me nam dwama na kronkron de ma bi kyerɛ me na wahyehyɛ ne ti pa but wonim ne problem nyina ne sɛ ne ti ni pai no ɔyɛ ko hwɛ nyɛ yie abusua dry na wode wuti hyɛ mu no wonim adekode ɛwɔ mu ɛyɛ bɔn bi esu hwɛ o ɛte sɛ ne air condition ya fine na hyɛ mu na bo heat nti wode wuti hyɛ mu a na heat wuti no ɛnɛ yɛ maame no nyinaa sɛ monopause yɛn yɛbɛto yɛ maame no monopause ni hɔ na wode wuti kɔhyɛ dry mu no na ɛnu adwene no wɔ wuti mu no ebesi na sɛbe obaba normal ɔsa na wode wuti akɔhyɛ dry mu na hiti no 30 minutes 1 hour ka hwɛ kyerɛ na wonte ase na wo wi a wonya ti yareɛ Nyankopɔn so bɔma wonya ti yareɛ bɛ mu atirimukuo atutu Zion ma ba pampam ɔbɛma timukura tutu apampam na awurade bɛyi wɔn adagya so nti awurade bɛyi wɔn adagya so wogu w'anim ase masa nneɛma bi wɔ a momfa mo ho wura mu a na wode ne ho awura mu na awurade mfa mfiri no na mmom metuufo sɛ wofie akɔ a ɛmfa ho nhyɛ bi first ɛsɛ asi kan kɔɛ kakra bi kɔ ɛda no awurade bɛyi afɛfɛdeɛ no awurade bɛyi afɛfɛdeɛ no nyinaa ɛna wanya wo a wo so yɛ dressing na ɛyi wapenti w'anim ɛbiri bi bɛba a afɛfɛdeɛ no Nyankopɔn bɛyi wɛ wo ma me ho yɛ fɛkyi wo paa wo ma me na ne ho yɛ fɛkyi wo papa ɛna ɔwɛ ɔkɔ na de efi asɔre bi kɔ na aberewa bi ɔte kwan no na wapa ne ho nyinaa na ɔte kwan no ɔhyew de no ɛna me bɛyɛ ka kyerɛ me sɛ ade a ne ma baabere ma ɔma obi nhwɛ no ɛna na ɔte kwan na ɔde kyerɛ yi masa wɔn ho afɔde bɛkɔ o ofisi ɔbɛyɛ saa wowe no tama wosi su no na kɔta da w'anim ɛna wo sɛ kɔta ko so ba w'anim wosi su no wo ma baabere foto no ɛna wohwɛ a ɛda so te saa wowɔ kwan bi twa wɔnhwɛ wo suba na wabrabɔ yi a ahoɔfɛ na ɛbɛkɔ na mmerɛ ahoɔfɛ no bɛkɔ no bɛnu ho afɛbrɛ no te kwan no ɛna wayi no fi nyinaa agu so ɔhyew de ne nkyɛbagye mframa ɛna bɛhyɛ ɛyɛ asɛm wo na wiase de ankasa ne danedane o ɛberɛ a ɔyɛ ababɔ nso ɔmpɛ sɛ obi bɛhu ɛno sɛ nɛ wiase no aforo no ahoɔfɛ no aforo no wɔyi ato sɛ obi anhwɛ bi gyeme so amen nti Yesu sɛ woanhwɛ no yi a wahoɔfɛ no bɛkɔ na ɔbɛgu w'anim ase mepɛ kɔ awurade bɛyi afɛfɛdeɛ no awurade bɛyi na afɛfɛdeɛ ɛnaase nkaa ne ntamaban afei nanse nkawa no a wode tutu wo nan na wode bi kyɛn ɛyɛ wei na woyɛ nea wopɛ no Yesu bɛyi no nyinaa saa bere no ɛsɛ wode wura ntumi yɛ bio asom nwiniɛ ne nkapo
If you Nema would she shall win now face it and Nema where you fell. A bubble. If it doesn't about time. Ne and Mukatan 10 times. And Mukata 10 times, and would make up somebody minimum. A butrin in Antamunchi are buying More about 10 and Antamuchi are buying a moody young one of his head. I know never more why you fell, and you never more why you fell. Say, I was winning him. Say, I am born where you fell. Into Suanus, I am so amen. About the first your mammy. Me mammy, Miss Rowe, who born in Idiaquam, a man house and a dear Macawasan. I wouldn't name Michel. Now, men pie bonus a yes, Christian mobile. Niaway be an offense few. Na and Nerque on mob on the suro Akumantu Nipadrenum. Now, Ufiacono. Niawaba Tiafiti Quesida Pimene, no China, Yada who made about Twassono. I already knew any kind. Now, what you make a Christ to pay? A dead dear, she yes, to pay, the new Yamwa. Say, I'll do a temple, say, I'm crown temple. Menu in any divinity. Amen. Koso abo nsema sofo koso. Bonsam kese ba ko mama no. Na peja wo nsani fa no. Ede na ye ka kire ye sofo a. Ka ba ko kan we. Na menum ye nu nso Mante amen. Ayasemu nsabune die edoso. Esa mere ntino. Kasa wo. Ofe wo si 20 cedi. Tika wanu tumbo kwa hubrasimu. Emre nti emma be ko fo ma hubrasimu ase okoto ase ne awotan ase a wo hwe ha. Fasa koto kama enanu wa chinchira so ha. Kotua send what second koto kama na me manso ye twen Ajewa bro amama nyami ji onyami ti asifua Yamuda Ojina dia Sanya Enyamia Bedi agwe wano madosu ajesu Efragwa wa bro Sanya
Amen.
Eti mfom so de ne bra to bi a won kwa no fra ya ye. Enu ntini mi entimi mpaja ye ni hwe wani mu yi. Bi se wodi bi mo kasam. Ho ate watemu. Yen de yanyam yawo ni nyina ye mumu ye nko a. Eti se ye no bo nkura eye de na obedi biom. Nyamdo akoma. Yemfom ye bra to. Fa che da. Ore si esre fa che da. Ena fie dei. Wo gugu tumi a woni etim kase aba ajaro. Ene yesre se emre da nduamu a. Da jani asumdue hene. Yen de yese ye na nua na nsuo na ntumi bia. Ade wo Nazira ni Yesu. Wi se unkuto di ne yensenkyerene ye. Ye haw, ya mane ye kodana. Ya boaboa ni nyina no ade ba wo awrade wanim. Ye bai wanim kwan kwa ne ye hwe. Enyama se no tamfo pe. Enyama se ne pabonefo pe. Ye haw ne amane awrade yesre suyen da. Afi dwumadi ehye won sase kosua. Enyame kura yen. Baba ifo be ma bon samanya ni tumi bia be ma no homne so enne e wo dandwemu yi. Brese tumi na se. Madwumadi ni nyina amfo na kwa asumdue so. Adwumafo nyina kra ni podua se wo awrade won sa. Se ne da bia ye bobo ni a wo ye no. Enne nso daja ene wo asumdue hene. Yama yen. Di twato ne se. Wo atwro ye din e wo nkonwo no. Wo yama ni sie yi a ye mfa ona sie di. Onyama okronkron yesrew. Brombe ma yen ne na wase wadomenti. Amen. Awuka Joseph Senya Kwabro. Awurade ati kribi muso. Ya nyamia adibon. Israel nyamio. No nyamfwe.
What a friend, my dear friend. You had my young son,
Maya, and Padiado,
If you're not, what did you cry? If you're not, if you're I don't know dear woman if you are I don't know. I don't know. I don't know put that dear this water. I don't know. I don't know. If you're not that one, you're with you. I don't know. If you're I don't know. I don't know. I don't know the tradition if you don't know. Guys, we say you don't know. If you're there, Radiant, you open and your mamma. I go on a bottle of your grandma, this one, and so I Sunday.
Aba. Ojo ya ni wo be ni aye. Oh wo be ni. Azangezi sina no fi adano a. Azangezi sina no fi ado. Mutiunia okoya na wa. Awantia.
chicken. And I'm a boy, me jumper. And I'm a becoming piano. And I'm a me jumper. And I'm a boy, becoming piano. Ojibani ayanu adwene danfado. And I'm a me jumper. Na chikamfo. And I'm a me jumper. And I'm a me jumper. Hasana majoshi. And I'm a me jumper. As you can fly, as you can fly, as you can fly. Abegame piye, Amen.
Hamrano, Hamrano, Hamrano. If you go show for ready there, I want to let you know that I'm Hamrano, Hamrano,